Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi ako a na yedi enkonim na nanom a munya akwadofo na mom ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo kra to o ma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne agyanom a munsuro hasuo na mosorefa no pabosuo mo kwate hasuo epre ema boto bi ma aboso epo ebam ma ensorom wa yeforo so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo Baba Yankopon Israel papa Yankopon Israel di ahenkan mpo nipo no na dwen ho so de adwuma we ba ha nipa ko gitum Yankopon Israel se nipa na Baba no pe wa kan sema man papa Obo Yankopon kan ho na de kan ho na yi akyerɛ Oboba manage ma ho fama se and them to because my trust several times we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyamishira obebre Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Obuoba ofore Radio Papa Apozik. Thank you. Remedy. Nani wobe. Rekese jamedua, upiti krotie bano. Yetselin kan wetie temwe. Obi timim dadiako. Dadia ye money keshini. Osribo sechera. Ori dadi munoda. Amansa ine bransame. Bransame du katare nyankuboni. Udi yini bebia. Ura yeswe. Usense kubo. Ah. Come on. Shaba. Shaba. Come on. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM.
Funny baby, why you? Ten time. Baba. Kuku beti na we kunyasu. Bemeni. Usipi usisu. Nani wo bema. Bemeni. Usipi usisu. Nani wo bema. Se yesi abeko so na yabo asafo awurade ne nsamnane a enya de a yebebo awie sanse ono ne omintimnim dade akon dade a ye money kashire oyo srebo sachirema wo dade mu no da amansan ne bransam a wo ye bransam adukata were otwire dua mpon a wono na wosum fidie e wo poase a woyi asono akyereben ne apramre ono ni dunsin a wohye abrefo osaberi ma Yesu Kristo a wako ako na waku empempempempem na wasaje na tum se wono ani onyame a wode wo ho to ne so na wunya no a na wamen anopai ehuna bobirim nyankoropon akrobetu nyankoropon ono ni nufu tebreba amansan enoma no opumpuni nyame no oyoti asifo nyankoropon wono na wosoa adasan ewo na tofo kese so a won homma sem okurakura wo mu e de wokode ntaban ebo won ho ban a wo bon taban ni mu na wotu se papa na wayeso okode brensi amu a wotu ana ne nsam mujabum wono ni nyankoropon Shaba. This is the Lord we are talking about this morning. The Jehovah Elohim, the Jehovah El Shaddai, the Jehovah Jireh, the omnipresent and omnipotent God. Ono na ye kan ho asem na no pay. Ye boss afurade ne mrane, bone mrane. Wono ne be ma Yesu kire no ye ni suotwa. Wadi nkonim. Free Brian dey ahoto ne so no. Enya de a wadi ehwammo. Ke woni bi da ne nya abere so no obedi ho hwammo. So ati ase and I pay bringing you the warmest greetings from our national studios here. Ekuya Afra Koma Chima bo abone wo. Me pacho ene eye benada. February 8, 2022. Some 39 minutes after 6 a.m. Me pacho free star break from say non do ebebo. Eyen sama hodo de kotwi bo breman ne ahinta. Odoman kuma ne kurotwi amansa bo dwusem yasinkonwa ye de nyina de bremo. Eya no ate ase e de ama me se. Jimadi enyame nko ana me de brewo. We've got a solid production team in town behind it. I didn't see a production team led by Adrempa Kofi Mensah Kobe K, Kwame Asante Odi Ahenkan Kwame Yaboa, Ofremi Obuoba Ofuri Amavo, the Commander General. Me patrano pay and Surujaba Kwayaka Yatanase. Adrenkesi ni ye Juma. I didn't see someone can see any ever canine. Me pacho a for God and country. So Amayen say Yenjumedie dwells heavily on your sentiments, your thoughts, your opinions. I didn't see how I didn't channel the Abba Ewujumedie so 0594 841044. Bet me save what to hono anytime be better see for text message brano. Na odi afaho 0594 841044. Ubet me the afaho no edi Abba. Na enye nyina timi akoso kama so ati ase come on lendere
Mandara. Come on. Come on. Come on. Now Bible says your boss for radin samrani sa. Ubon se wote na dwam na wo kunkon. Na sasa for radin na dwam na wo kunkon a. Hwan ene onipa oba awo no. Awo no beka akere ne ho se wo obegu animu ase. Obenya problem. Obi bi oba na dwene so obesore wo so. Awurade be ma na nya problem. Me say obi bia wo no bebo ni tirim say wo me sore wo so. Me no di besi ani. Listen, for the battle is of the Lord. Okoni nya wo kon. Okoni Awurade kon. So you leave those battles for God and you sit behind. You don't just sit behind. You sit behind whilst you shower some handsome, rich appellations to God and leave Him to fight for you. So what I say, I don't channel pray. Be your band. I'm gonna show up sorrow. So, a radi and in the besiani. Son said, the battle is of the Lord. The battle is not for you. I need to be shout son of pay and rare or the sumo bra what that. And I'm so a corning yawkon, not a corny radikunti. Or best sorry, ne radibe con at the amount. I don't pay my main church a taxi drivers. I'm a day mufidi in the atuha. Misre asaforade se na domon koswanya kesem famamo na anopa bia de bechi a wodi radio ne de beto ahenkan se utie ma che no awurade nkai na pamo a one me ewo wabrabo na won show animonyam won fa dance die mfamma wo a anisuo afa usum ye obi sorry anopa ni yemo hyehye no sanse ekafo a wode de nkrofo ka wo mo ba bedan no. But the good news I have for you this morning is asafu awurade se men kan che se wokon ye ne konwate na se nyame no wa ma de ache wano pay no se wonhwe wan ko ma de enche se wonhunu ni obemo aka anka na ma de enche so ate ase umie wano a wonkasa no na onumpo onimni a wo beka like mama ka sam nchira o nia enne ekoso wa ha atade a wo pie firifie wo seye se ne wa dress fitin utiri sokosi wo na ase no Nyankopon ne ma ho kwan na abam na nyame enim se enne ade eche benada yi a atade a wo be hye ani eniti unse ntare no wato ni beberegu ho ukogina we ho wakogina we ho wakogina we ho awurade Nyankopon ne nim de enti atade ya ehye wo na no pai wo hye ye sanse sa atade we na ba be hye na awurade asum wo de wato obo afo nsam ebi anaka ko sa atade ba ko no a anka wo na obo afo bebo nsan ho aropai awurade ne nim nia eye and why ye dia ma Bible say for I know the thoughts that I have think about you. It's not thought of evil but something to give you an expected end. Agene pa awurade wo de fa ho no enya bone adwen mi nua enye owu adwen enye ne ba be sew enye ne be gu animu ase na emom eye de wo be konkonimdie mu ye de wo be konhira mu ne e de adansedie de brew eni ti wate ase amame a eni na amame sanka obiom se AHENKAN 93.3 FM your family favorite radio station and awugusu awutie ne na no pe na so nsem bebre no a ena e wotan onim se the last time ye ne Ras Mubarak former MP Edima Kumbungu etwetwe nkomo ma oka kire yen se ene on the 8th of February womo ebe boycott course enti ene no mobile networks subscribers omo kire se dodo no anye ko enti ene minim se womo ebe frefre omo yen sabe kan mpodi a omo so omo nye ko to omo dumom phone just to demonstrate to the telcos say esune ban yomo da na di Ghana ha no enya de beboa ye say ye sim re-registration na ekuyi kire say wo hwe the hectic situation na omo de innocent Ghanaians come na the Ministry of Communication anyone mo keke ka ho eyo omo asade say they should speak on our behalf omo nyina come anu atum and in terms of saying, no demonstration. So, demonstration is saying, no call, be doom phone. If it's no pay, copy say premo beto. Just to let them know, and I said to register their displeasure.
anɔpɛ yɛbɛhwɛ na yɛabɔ ɔmo punu ahwɛ sɛ ɔmo mu bi bɛbie ɔmo phone no ho kakra na yɛde no abɔ nkɔmmɔ anaasɛ sɛn na ɛteɛ ɛno akyi nso yɛsi nkonnwa yi wonim sɛ adeɛ baako a woba ɔman yi mu a aba bɛyɛ kind of canker ɛyɛ corruption na corruption no yɛka na yɛabrɔflize no na yɛ dɛdɛɛdɛ korɔ no ɛyɛ korɔ no korɔ no ɛno ne yɛfrɛ no corruption no enti korɔ no a ɛkɔ so Ghana ha yɛde pani bi ba bɛsi dibea bi so a ɔhwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a ɔbɛ amass wealth for himself or herself within a twinkle of an eye, shortest possible time. Ubongu sɛ politician bi na waba bɛyɛ billionaire, wabɛyɛ millionaire. Odwene ho dwendwendwen a wonte aseɛ. Nti sika wia a ɛkɔ so wɔ Ghana ha no. Ɔmampani Akufo-Addo abayɛ na adwene sɛ wɔba or the special prosecutor ɛde bɛba. Asɛm a yɛbisa na anɔpɛ ni sɛ the fight against corruption so far. Ɔmampani Akufo-Addo na mamu ɛtɔ so mmienu nie. Abusua sɛ na muhunu no. Wayɛ adeɛ ana wɔnya ade. Yes, ɔkaso ɔbɛbrɛ special prosecutor. Ɛno nti na mamuo part 1 no or the special prosecutor bae. Amamuo part 2 wasan de another special prosecutor de aba. Special prosecutors na yɛnya wɔn no. Wɔn adwuma so far sɛn ɛna wuhunu no. Are they causing financial loss to the state? And now they are doing a yeoman's job just to help push away the canker that is arrogantly facing us. I'm talking about corruption. Saying and I want to so wutie me anopai uhunu no. We will delve deeper na yedimu enkomo ediamamo. Yefriwa no so a Peasant Farmers Association. Woman so they are the study kwa ma ban say woman ntena ho emma ade no mpempen so ansa na wo ma kire wo madwene. Suppliers ya almost supply fertilizers no. Almost sre aban. Eka bia wode wo mu bia wontua. Sane be ya another farming season a eba no. Yenkonya shortage of fertilizer. Emma me yedede bebre e wo Ghana ha. Na yebekɔso agina kuyayo ene ho nsɛmsɛm. Unim sɛ Kane Prime Minister Dima Brethren, Great Brethren, Ura Tony Blair, waba Ghana na one Minister of Food and Agriculture akushia enkomo be ne koso anope yebebo ewura mu ho na yedi enkomo de amamo sanso so na Art Teachers Association of Ghana omo ba aban abaso so wa yade se ode art ababeka STEM education no ehun anase STEM academy no ehun ebeboa ama ensanu dwuma ne atworotworo ne nyoma hodo bi a eno ne part of art no ebe boosti nkrofo moral ama obi bi owo sa adoma chede no tempestuously or the ho asemu ebi enita no pay yebere na yadi enum nkomo de amamo adraba fo nso afutu akwa de amamo na ene ebribe mu a we will do some analysis on fuel prices from 2015 increment ya akokokoso ebepem ene and also yebesan ahwe some taxes eto ahodo a yede ato fuel so akokoto 1 liter of air fuel la eto ahodo say na eda so me no ka say GPRTU any concerned drivers wo mo raise concern say sa ban no ama o mo kwan ama o ma increase lorry fare by 25% ya ene wa hwe eja beto Ghana ha san say o mo rese de yeto fuel no and as we speak analysis ni mo no ye beda da di a kire some selected oil marketing companies ya said you want to mu fuel no ne bo 1 liter ni diesel no ebribe mu a we will walk you through said na be ya be hunu petrol ba ko ne bo okokoto petrol a 1 liter no ba bi a aduro eye hwan ne ye betimi ablame no on this woes. Is it the government? Is it the oil marketing companies? And now the international market fluctuations of prices now echoes to hono and a man yehu ana ebinim so raise concern of deregulation almost just since 2015 and I introduce you the deregulation they buy just to let oil marketing companies ekomunyo omo ya practice ya for crying out loud enfie kakraba if it is not helping us then I review na se be ye free ho no mo a ye free ho aban no or tie subsidize fuel prices na nyoma hodo bi de ma it just still in force and I say any hobium and pay we've got the World Pack show for you and it can ho free sabre ekopim say non do ebebo ha e na ye analysis no e ma abrewampo ete ase
uyi firi ade kwa chire ho no mo a won te hwe no kra na meka kire wo no no kra nso ye ba akopɛ dwumadie ne de maache men so ofrɛ me ɔbo ba ofori amanfo the commander general ya kan saa keke ye nim ne ye ka aha no mo analysis deep one and ayeye we don't just talk because enkrofo nyina kasa we don't just add our voices to the conversation no we rather provide alternatives we delve deeper to the issues and into the day I catch say it is my duty to produce a well thought through provoking stories and also help you understand issues making headlines each day and it will kind of on your eye. Oh my goodness. I don't pay my main far and chiasronko and confirm Honorable Clement Atefa. Oh yeah, assembly member our Tubotum electoral area, Bremu Central Municipal Assembly. Honorable Castro are there. Also, Mema will action and pay. You say Bibia Boko dear. Come on. Mami fa wiembo brain sem no fanto aso na fe obofo ba na no penin sem ode ba ye no me no enantimu kakra na fe yenyen sorry so ma sports enso meto aso mo wi a ye besa na ba ne ya ba beto aso kese no so me pa chaw ewiembo brain sem na no pe wo se me kan kire se awia e wo wiem nti se ne weda no ye enra no sa pepepe ne nenso so se Yesu ama na nsacha ye bia ama sa pepepe na weda no ebeye eni nti o toto nioma na ahwekwan abefa so abe ni ye enra awia ne nya abotrebo kama pa ema ne ho bae no enenso so sa pepepe na ebeye se omo se men kan kire wo se ensuo no ani aba form kakra eni nti wo some places abom se omo ahase omo experience ensuo enra wo se na anu sei okọ enkran apokuase ensu brantam bi eto ho no na enye asam ketwa ena metesi yesese wanchiu se mpotam ha ba bi nso eho ensu na hyase unity a eya na wa hye ne nso de ama menti miaya hodo ni bi no omo kire se ensu no ba fem opanu guso a ye pam ne kakra obekọ ama obi aho atono na still na no yeda so a shorter day longer night emu shorter day longer night and it won say sisia na de asa na so sa de beche no na ye bibia wo ho unse enei ebebo no nsia na still na no ewiem entete oya wadwene se onsore nkwa adwuma o da kakra o mame na kakra ade enchen wani beba ho so no na wakwadworo animu agu ase poto 54 minutes after 6 a.m. Still live on your family favorite radio station AHENKAN933 FM. We are networking the globe with the help of www.ahenkanfmonline.com. Which me are joining our Sansusuna my tunein.com, Modern Ghana, Zainu app, and only a radio app. Sansuso and Ghana Waves. Or call Google Play Store and I say App Store. Now I could download it. Baby, I'm be AHENKAN FM show butum. Onam Pakistan, onam Yendi Tumu Walwale, baby onam biano, AHENKAN FM show butum. It's just a click now with me at yen. Maybe I fe ya nantim. Nyame bofo a wo ba e na no pay di bia ba o se men kan kire say you will meet your helper. You will meet your helper today. I no pay obi bia wo ye wo destiny helper. Ye we nipa di bi won mo omo ye wo hyebre mu boafo. I no pay me say obofo ba ye na odi sa message ne ba yo. O se me ba me mra me kan kire ne o tie AHENKAN ma ache ano pay say awurade e de wo hyebre mu aboafo ebe bre wa no pay. E na de yi ade ache win. Awurade bebo wa hia wo hyebre mu aboafo. Say you was shebre mu aboafo. Shebre mu aboafo no enu bi ene na no Pharaoh ne baba. Wa bra ye wu Moses. Na Moses maame ekuma etuo won hunu ba bi ode ne ba ne fa na wo bisa no se aw Awurade menya akwala yi den na wode ne to basket mu ekoto ensuosuo no Bible say Awurade Nyankopɔn eyi shebre mu boafo a wo Moses abrabom eye Pharaoh ne baba and Awurade ye ne shebre mu boafo e de ma Moses na Bible say wabra Moses ne ma me de ne kokoto nsuo ne so no
Faro baba call nsuo no ho na okohunu se yɛde akwala kama yi ato adaka mu yɛde na to basket mu na ya dress ne neat na tie mama nka asɛm nkyerɛ wo se ebria Moses ne maame package akwala no ɛde ne to basket nim ekosi nsuo ne so no emiti Faro ne baba no ne nsra ha wo ye se wo bɛkɔ was a normal patrol aya na otaiko nse ahemfo mama de etore bia no mutirim yom de intina no ohoro mo se me feel se like me feel se me nko ne nam nsuo ho kakra me feel se me nko ha kakra me feel se me nko ha kakra na ne anetie nie awurade hyede nya abotre ehye se saa baba awa no a oye Faro baba no ono ene baba ye Moses ne sebremu boafo anopa awurade ensum o sebremu boafo ento akwan mu baby a wo be nante afa honhom konkron enkyere wo kwampa no ekwan a wo fa so a wo betimi ne wo sebremu boafo adi mpu ni mpu hwe ma meka asem kyerɛ wo enipa bi ahia wo mo sebremu aboafo ama na no pa ya meka sai wo mo abrabo asesa awurade ma wo nhia wo sebremu boafo na wo nso adansedie mra wa abrabo hwan ene wo sebremu boafo onipa bi a wotie mi bi ahia sebremu boafo. Hey, we a politician cry, you need a godfather, you need a godmother, you need shebremu buafwa appointments neba ye be so wonsa na ye de wakọ se wei oyade hwe obi betumi ayade ma me ka sem nkyerɛ na no wahu na ukọ lejakuku bia na me wo no lejakuku a teshi area ho no abusua MP a wo ho no mo Dr. Bernard Okoboy oye yeba no a doctor for mo abenia oye number 1 but no bi ante papa ni nkan o kope mo bra ne shebremu buafote sometimes no misfortunes of life can become your destiny helper tie misfortunes of life ebetimi abaye destiny helper you might not know but Bernard Okoboy senka enye COVID-19 eba ya na obi animu se wo ye doctor ni a ye body disease control and how to massage tension any ka ho as far as health is concerned senkanya COVID-19 eba ya dodo sen na enim through that awurade emma mpanimfo hunu se na brantie yi wo ho no mo dadaada ne yenhu yi na awie ye no wo bo ni din se o meye deputy minister of health shebremu buafo no and it is sometimes you know na misfortunes bibi bad bi na si wa brabom you go like hwe ma make asem kire wo mo apiati kuro no yes ye ba si ne foforo adane kuro no ani woni die ntia de to wo mo ntia omo so shebremu buafo eno no eto de bi shebremu buafo no ebe appear in a way onipa untimi ntia se your human understanding cannot comprehend so what you say but nyankopon no ahyehyɛ ne saa nti anopai me ma quotation ya me adom ekina we will continue with this and we will pray about it honkonkro ba no also we should dwell on it for a while na yen kyerɛkyerɛ nkrofo mo ntia se sɛ abrabo na obɔ no ni nyina kɔwiem sɛ ubehia oboafo e wa abrabo nim yen ya ye adwuma wa ha nyina we met our destiny helper and it ended us here. We've got thousands of people out there. They wish Senka they are here like that. But unfortunately for them, they need to have an encounter, a divine encounter with their destiny helper. Here we are today. Exodus chapter 2, the verse 1 to 10. We will dwell on that and we will talk heavily about it. But me pai ba me sra man sorry sama sports for na ba ne say awurade ensum wo ensi kwan a wo be hia wo hyebre mu buafo eso ena no pai ena dai e wo Yesu Kristo din mu amen. Sports hey up